Mmatiefoɔ nyinaa akye. Deɛ ɛkɔ so wɔ Sampa no, yɛnunu yɛn ho na yɛahyɛ da ayɛ sere. Na ɛɛm ɛhyɛ aseɛ firi aban a ɔkɔeɛ no so ɛna wei atoa so. Sampa kuro no, wɔbɛka Asanteman ho, Asantehene Osei Bonsu abrɛ so. Asantehene kɔ Adinkra ntɔkwa no, na wɔka ho bi. Wɔaka Asante ho saa ara a na wɔwɔ Kumasi Traditional Council mu. 1984 ɛna Asantehene Opoku Ware the Second yɛɛ Sampa hene ne man hene. Enti ɛberɛ a Mahama Iddrisu a na ɔyɛ PNDC Secretary for Chieftaincy, ɔno ɔyɛ PNDC eh, Secretary in charge of Chieftaincy, eh, especially Asante and Bono Ahafo Chieftaincy issues no, ɔtwerɛ lɛtɛ berɛ Asantehene Opoku Ware the Second no, ɔbɔɔ Sampa din kan kuro no a ɛhyɛ Asantehene nsa no ho. Nana Kofi Sɔ no, wamfiri ɛyi ɛɛ ɔnte hɔ ara na ɔdane man hene. Ɔbɛdi ade na ɔnyɛ man hene. Na ɔyɛ berempɔn wɔ Kumasi Traditional Council. Deɛ na ɔhyɛ n'ase no ɛna ɛpagyaa no yɛ ne man hene. Ɛyɛ Asantehene, Otumfoɔ Poku the Second. Ɛna ɛberɛ a ɔkɔɔ ne kra akyi no, wɔde asɛm no nenanam Bono Ahafo Regional House of Chiefs ne ho kwan ba a wɔnyaa solution a obi nte aseɛ no. Wɔn ara na ɛso asɛm no de brɛ Asantehene. Asantehene, mmerɛ mu no, he doesn't go and fish for cases. Ɔnkɔhwehwɛ nsɛm wɔ court dan ho sɛ wei boa. Video no a ɛyɛ a yɛbɔ no a na ɔgyina hɔ a na wɔka sɛ na ho aberanteɛ bɛn na apɛ sɛ ɔde no di adeɛ na ɔse wei ne nipa a sɛ yɛnya yɛdi nkonim wie a yɛde no bɛdi adeɛ no, ɛda hɔ a obiara hu wɔ court hɔ. Yɛyi wɔ court ma obiara huiɛ. Na ɛɛm asɛm no ɛrehyɛ aseɛ aba no, na NPP was enjoying it. And I must say this, na NPP was enjoying it because sisi a mete ano, me nso ankyerɛ ɔhene bi a wɔ Ghana ha. Sɛ me start sɛ meyɛ me ho sɛ meyɛ ɔhene a, ɛyɛ offence ɛwɔ Ghana mmara mu. A mawia identity ɛnyɛ me dea. Nti obi ɛnam na ɔnyɛ hene. Ɛna ɔno nso osuae 2014 to 2015. Meanwhile 2022 na ogyina fikɛsie mu ha ɛɛpere akonnwa a ɔbaeɛ no, yɛn nyinaa nim sɛ amammerɛ kwan so no, ɔhene kɔ Santehene anim a, ɔnworɔ ne mpaboa. Ɛyɛ no a yɛnyɛ hene no, yɛn na yɛworɔ yɛn mpaboa. Na ne nan sisi fam. Yɛbisaa ne wɔfa sɛ, hwan na ɔde ɔdi a ɔmo di nkonim wɔ case no ɔde no di adeɛ no, ɔde Farouk na ɛkyerɛ wɔn. Time bɛn na ɔbɛyɛ hene a yɛahu? Ɛyɛ Adama Watra. Ae. Time bɛn na ɔbɛyɛ hene a wɔahu? Yɛahu. Ɔbaa fie a na ɔyɛ hene. Nti ɔyɛ hene a, hwan na ɛde case no baa fie ha? In the first, ɔmo ara na ɛde case no baa fie ha. Ɛnyɛ Sam Oduah mo na ɛde case no baa, ɛnyɛ ɛyi Samba Jafra mo na ɛde case no baa ha. Ɛyɛ Sam Oduah mo na ɛde case no baa ha. Mo de baa na mo bɛdi nkukuo. Nti wohwɛ a, wohwɛ video no mu a, Kɔtɔkɔhene bisae sɛ hwan na ɛde asɛm no baeɛ? Ae. Hwan ne petitioner? Ɛhɔ a na wɔpagya wɔn nsa. Ne nyinaa wɔ video no mu. Enti sɛ nka Kɔtɔkɔhene yɛ ɛyɛ ɛyɛ bias a, ɔho, nka ɛwɔ sɛ ɔno kɔ on the side of the petitioner. Bio, ansa na Asantehene bɛhyɛ ase adi asɛm no, obisa wɔn sɛ wɔn nim sɛ ɔwɔ, ɔla, obisa wɔn ma wɔgye tom sɛ ɔwɔ tumi wɔ Sampa so. Na nka ɔnni tumi wɔ so a, nka wɔn deɛ dɛn de asɛm no baa n'anim ha. Ɛna ɛyi, ɛberɛ a yɛbuu asɛm no wieeɛ no, wɔn nyinaa hu verdict no. Saa berɛ no ara mu hɔ no na na Berekum ayie no aduru so no. Na Berekum no ayie ho nsɛnsɛm no, na Asomasi kɔtaa obi akyi wɔ hɔnom. Ɛna ɛfiri hɔ kɔ, ɔsate sɛ yɛɛ ne ho sɛ ɔyɛ hene. Na ɔsate sɛ ɔyɛ ne ho sɛ ɔyɛ hene no, saa berɛ no, na yɛwɔ chieftaincy minister wɔ ɔman no mu, ne yɛwɔ minister for national security wɔ ɔman no mu, a wɔn nyinaa yɛ Akanfoɔ, a wɔn nim Akanfoɔ amammerɛ, ne yɛwɔ minister for local government wɔ ɔman no mu, ɛna wɔn hwɛ maa nneɛma kɔɔ saa. Na ɛkɔɔ eduru deɛ eduru no, na da bia meka, na yɛ political game na na wɔn play, because baabiara confusion wɔ ɔman no mu no, ɛyɛ a benefit a certain political side. Na adeɛ a ɛnyɛ nwanwa but ɛyɛ plain a ɛyɛ fact sɛ lawyer no ɔdi ɔwɔ Sam Odua amafa no, sɛ sɛ ɔyɛ den a, ɔna yɛ regional minister ɛwɔ hɔnom. Deɛ sɛ ɔyɛ DC na ɔwɔ case no mu bi. Deɛ sɛ ɔyɛ DC wɔ German nɔfoɔ no, na ɔyɛ case no mu bi. Deɛ ɔyɛ MP no, wɔyɛ ɔno nso wɔ case no bi a wayɛ beneficiary of the system no. Ɛyi ɛɛ ɔhene a ɔde ne ho kɔhyehyɛ asɛm no ɛkɔtaa illegal chief n'akyi no, wɔno yare wɔde no with ɛyi chairman ɛwɔ UNER council. Ɛno akyi no yɛ promote no from high court ayɛ no court of appeal judge. Woyɛ no firi hɔnom no a, seesei no ɛyi police commander asɛde ayɛ ne ho sɛ deɛ ɛkɔ so ɔnim mu. Nti ohuu sɛ saa illegitimate ɛyie no bɛba so. Na ɛyie no Kofi Sɔn no ɔyɛ hwan abusuani? Wɔyɛ Samba Jafra maame nua. Ɛna ɔhu sɛ yie no bɛkɔ sɛ illegal no, ɛna wahyɛ da a proceed on leave. Ɔkɔ leave no so, ɛyɛ aban adwuma, ɔntumi kɔ leave awerɛ a ɔbɛgya office no empty. Somebody is occupying the office. Ma memmisa wei, sɛ abusua bi nya ayie a, obi tumi kɔgye ayie no sɛ me na merekɔyɛ ayie no, berɛ a abusua no wonka ho? Saa na sɛ ho nti. Kɔtɔkɔhene tena ase no, wohu sɛ saa asɛm wei no, ɛyɛ abusuadua ɛna ɛsi gyinaeɛ no. Ɛyɛ Nana Sama Gyafla a wɔyɛ adehyeɛ no, wɔn abusuadua no kyerɛkyerɛe awoɔ mu maa no bɛsii so pɛpɛɛpɛ. Sɛ amodua no a ɔnyɛ dehyeɛ no, wofa ne fa no nso a, wɔn nso abusuadua no nso kyerɛkyerɛe sɛ wei na ɛwu wei, wei na ɛwu wei, aberɛ a wɔn nso so wɔnyɛ adehyeɛ, wɔn nso wɔ nkyɛn. Na obi nya ayie na sɛ wonyɛ dehyeɛ a, wotumi kɔgye ayie no sɛ wo na wokɔ. Ebiara ne clear case no nti na sese police commander no ahyɛ da ayɛ ne ho sɛ ɛɛm asɛ ɔkɔ leave nti adeɛ na esi no asi n'akyi ɔnnim ho hwee. Ɛna yɛsɛe man no, NPP was enjoying it because they thought sɛ na ɛbɛboa wɔn. Wonim sɛ saa case wei, Sampa case issue no, ɛna ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ trigger ma the whole so called Bono ne Asante issue no a sɛ amanfoɔ apɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ asɛ Ashanti region ne Bono region wɔ problem no. Saa case no ɛbaeɛ no, ɛstarteɛ no, wohu sɛ na taataa no wɔn ni case no, ɛɛ case no starte no, NDC benefited with 5 seats because ɛkɔɔ election 2020 no, NPP na ɔmo wɔ 11 na na NDC wɔ 1 seat. Yɛkɔɔ election no wie na adane 6 6. Ɛna ɛkɔɔ 2024 no, NPP asan lose further 5 ama no abɛdane 11 1. But they were enjoying it. They thought sɛ ɔmo yɛ asan ɔmo yɛ Kyeame. They were enjoying it because nipa na ɔyɛ ne ho sɛ ɔyɛ ɔhene, ɔyɛ illegitimate. Ɛna mmerɛ ɛwɔ Ghana no kyerɛ sɛ sɛ ɔyɛ wo ho saa sɛ woyɛ saa de na ho, what you have stolen an identity. Sisi a mete a menyɛ medical doctor, mekɔ start sɛ meyɛ me ho sɛ meyɛ doctor hospital, ebɛkye me. Sisi a mete a menyɛ ɔhene, yɛ start de kyini esi me ti na meyɛ ho sɛ me na meyɛ kuro bi so hene a, ebɛkye me. Adɛn na obi asɛm aba, yɛde akɔ Bono Ahafo Regional House of Chiefs. Saa time na yɛ Bono Ahafo Regional House of Chiefs no, yɛde akɔ hɔ abua asɛm no ama saa side no a wɔde baa ha no, wɔn lose yɛ. Ɛno nti na wɔn asan afɔ de case no baa ha sɛ ɛhyɛ Ɔsantehene nsa. Mo de baa, mo nyinaa mo gye tom sɛ outcome of the case no de besi biara mo bɛgye atom. Ɛma July 2023 di asɛm no wie no, mo nyinaa mo gye asɛm no to mu. Afei bɛyɛ one month later no, na obi asɔre ayɛ ne ho sɛ ɔyɛ ɔhene, na wayɛ ɔhene since 2015. Ɛnyɛ sɛ na video wɔ hɔ to show sɛ ade na ɔka no yɛ ntra ho, na ɔmo nam na ɔmo spread those lies no. Ɛma yɛtumi nya DC ma no bɛtena radio so sɛ, ɛbɛgyina TV so sɛ ɔgrant interview sɛ 98 of the people support one side, ɛna obi foforɔ nso yɛ ne ho a ɔno no ɔkɔ date ɛyi research dabɛn, statistics bɛn na ogyina so de yɛ saa de no. He doesn't deserve to be there. Ɔmo sosɔ ne so, and this thing started from NPP time, ɛna NDC so ɛ ɛ ɛnam sɛ abenefit ɔmo nti ɔmo nso toa so. I don't know why aho yɛahyɛ da ayɛ ho sɛ yɛnim deɛ esi. And mekae me former vice chancellor, University of Ghana, Professor Ernest Aryeetey, ɔka asɛm bi ɛberɛ a wɔde technical university system no ba no. Ɔse ɔman Ghana mu no, asɛm si a ɔho yɛnim deɛ ɛde baeɛ ɛne sɛ deɛ esisi faeɛ, ne yɛahyɛ da ate committee sɛ ɔmo nkɔ hwehwɛ mu hwehwɛ kwan a asɛm no fa so baeɛ ɛne deɛ nti esiiɛ. Hwɛ Rwanda ɔho, na obi ɛnim sɛ Rwanda fo betumi ako ntɔkwa 1994. Ɛhyɛ aseɛ no, obi kɔtena radio so na ɔkeka nkwasasɛm bi sɛ nkurɔfoɔ bi yɛ ntafrɛ ne nkoterɛ. Akyiri ɔkaa sɛ ntafrɛ ne nkoterɛ no adɔɔso wɔ fie dodo. Afei ɔse yɛnyɛ clean up exercise. Ɛna ɔ declare a certain weekend sɛ yɛnyɛ clean up exercise. Ɔmo wiee saa so called clean up exercise no, na nnipa 8,000 ɛkɔ 1,000,000, 800,000 to 1 million ɛkɔ. Hwɛ Cote d'Ivoire ho, na ɛyɛ peaceful until December ayi Christmas Day 1999. Na obiara nim sɛ Cote d'Ivoire fo betumi akɔ ntɔkwa a wɔde kɔɔ saa ntɔkwa no a General Oueddei ekun no wɔ mu no. Obiara nyim so saa. Wonim sɛ ɛyi Liberia ɛhɔ na ɛno nam de yɛ me research master's degree. In fact, mesɛ de sua conflict ne security. Ɛna mesua wɔ University of Ghana, Legon. Liberia ho na yɛ very peaceful. Na saa ɛyi me time will be because of certain historical nneɛma bi a obi aka akyerɛ me. Hwɛ, obiara ni hɔ a ɔyɛ Asanteni kyɛn obi a ofiri Sampa o. So obi firi Kumase na obi firi Sampa, yɛn nyinaa yɛ Asantefo. Wɔ Asante no, yɛn a yɛwɔ Asante mu no, Twi no, yɛn a yɛka Twi no na yɛdɔɔso. Bɛn kyerɛ sɛ Asanteni biara na ɛka Twi. Sampa bɛka Asante ho, Asantehene Osei Bonsu abrɛ so. Sampa hene ba a, otumi kɔ Akyeame anim, me mentumi nkɔ Akyeame anim. Nti me ne no mmienu, hwan na ɛyɛ Asanteni kɛse? The fact sɛ me mefiri Asante region ha no nkyerɛ sɛ me meyɛ Asanteni kyɛn obi a ofiri Sampa. Ɛna ɔno Sampa, ɔmo gye tom sɛ Asantehene na ɛyɛ Sampa hene man hene. Na Bono region hɔ no, hwan na ɛbɛyɛ man hene a ɛnyɛ mfiri fie ha? Deɛ mpo ne deɛ mfiri fie ha no, ɛyɛ ɛyi Sunyani. It was with explicit permission a wɔde ɛyi frɛ no sɛ Schnapp ɛkɔ maa ɛyi Wuadom ase, and because of that no, a Up to now yɛnni Ewuadumase Kontihene because na Sunyani hene na na ɛyɛ Ewuadumase Kontihene and in recognition of saa relationship no nti no na up to now yɛnni Ewuadumase Kontihene. Ɛnɛ ebinom gu Boahen kɔkɔ sɛ yɛn yɛmfiri yɛnyɛ Asantefoɔ. Ɛso mobɛtena na moka Asante. How many times na woakyia Asampani sɛ ɔka ɛyi Bono? Na Bono no ɛyɛ dialect of yɛn yɛ Twi no. Ashanti region ha a yɛte no, ɛyɛ sɛ amanfoɔ ɛyɛ amanfoɔ wɔ outside Ashanti region wɔn dwen sɛ yɛ homogeneous kyerɛ sɛ yɛbom baako. Yɛwɔ Kwaabere, yɛwɔ Sɛkyerɛ ne Amanseɛ ne ho nkorɔnba no, depending on baabi a wobɛkɔ akɔtena akyɛ no, woka Twi bi a, panyinfoɔ te wo kasa no a, yɛtumi hu baabi a wofiri ba. Me nana a ɔwo me maame, ɔka Twi a ho, ɔka din si ananmu biara no a, na ɔde adeɛ as, ɔka, ɔbɛka adeɛ asɛm bi a, ɔde din si ananmu di animu. Ɔbɛka verb bi a, ɔde pronoun di animu. Nti me, me meka I'll be right back a, wo, meka no Twi mu a, ɔno ɔbɛka no mekɔ maba, meya maba, mayi mava. Ba yɛn a yɛte Kumasi yɛka no mekɔ aba. Nti ɔno obi a watena hɔ akyɛ no twi a ɔka no ɛyɛ soronko kakra firi ha. Enti yɛn nyinaa sɛ ɛyi ɛyi tan so ɛne sɛɛkwa wɔn nka twi but wɔn yɛ Asantefoɔ and nobody can erase that. Yɛgyifoɔ nka twi wɔn yɛ Asantefoɔ a Akyeame na ɛyɛ ne man hene 1995 yi ara. Enti asɛ ɛyi politicians na ɛyɛ wɔn dɛ. Ɛna ɔmo sosɔ sɔ so. Wobɛhu sɛ confusion si ara ho na ɔmo abɛyi ɔmo ani na ɔmo asɛ daa ayɛ sɛ yɛbɛ sɛte committee. Enti mfie nson, mfie nwɔtwe ni a obi ahyɛ da te mpom hɔ sɛ da biara ɔkɔ so division, ɔkɔ so division, ɔkɔ so division. Ɔno nso ɔne Akwamu yɛ ntaafoɔ. Ɔno ara koraa n'asɛ ɔyɛ bononi. Akwamu ɔyɛ bononi. Ɛnora mewɔ hɔ na Akwamu ka kyerɛ me sɛ me meyɛ video meka sɛ me mese Akwamu no na mema no yɛ te sɛ deɛ ɛwɔ akyirikyirikyirikyiri na wɔn Akwamu no at the time na ɛwɔ current day Ashanti region. Mɛhyɛ da akɔ na mene wɔn akɔdi nkɔmmɔ na yɛabɛbɔ because ɛyɛ a na wokɔ ka sei a wɔn dwene sɛ yɛn pɛ sɛ yɛkra mu. Hwɛ o yɛpɛ o yɛmpɛ o Akanfoɔ nyinaa yɛn ti firi Adanse na wɔn wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛka sɛ wɔn ti firi Asante. Meanwhile na Adanse ɛka Asante ho. Wɔn asɔre aka sɛ yɛfiri Adanse. Ase sɛ Adanse no yɛ autonomous region bi a ɛwɔ baabi a yɛnhu. Sampa ɛyɛ Asanteman. Asanteman yɛ Sampa. Yɛka sɛ Sampa hyɛ Asanteman ase a, ɛnkyerɛ sɛ wɔyɛ nkoa a wɔkɔ nsuo ma yɛwura. Kumasefoɔ hyɛ Asantefoɔ hene, Asante hene ase. Ɛno nkyerɛ sɛ wɔn na ɛkɔ nsuo ma yɛwura. Sɛdeɛ Kumasefoɔ hyɛ Asante hene mu no, saa ara na Sampa nso hyɛ Asante hene mu. Nti yɛka sɛ Sampa wɔ ha a, ɛno nkyerɛ sɛ wɔyɛ nkoa ma obi. Na na wɔwɔ hɔ a na wɔyɛ berempɔn no, sɛ na yɛn wura yɛ nipa bɔne ni a, anka ɔno bɛpagya wɔn ama wɔayɛ kuro kɛseɛ. Dabi. Na Durobo, Dwenenim, Kwantwoma, hwan na ɛpagya wɔn a wɔyɛ aman hene? Mekɔɔ Kwantwoma 2014. Kwantwoma hene a na ɔwɔ hɔ saa berɛ no, yɛkɔɔ hɔnom no na yɛse yɛkɔkyea ahemfie amammerɛ kwan so. Yɛduruu hɔnom a na ɔka kyerɛ sɛ, Oh, yɛyɛ Bantamafoɔ, yɛyɛ Asantefoɔ kann ne ayi. And I was shocked. A ɛnnɛ wobɛte a, da biara no Ɔsomasi kasa a na wabɔ ahemfo bɛyɛ sɛ nson. Saa ahemfo nson no, in the last 10 years no, bɛyɛ 10 years ago no, na wɔn nyinaa ba fie ha. Na waka Dwenenim, waka Wankyi, waka Nsɔkɔ, waka ɛɛ frɛ no sɛ, din na wɔbobɔ no nyinaa, ɛyɛ ha yi ara. Ɛna politicians no ahyɛ da ignore fact no sɛ, kuro no yɛ Asantehene dea. Enti wɔka installation of chiefs, wohwɛ Act 277 no mu a ho, wɔsɛ ansa na aba abɛyɛ ɔhene no, ɛwɔ sɛ wofa amammerɛ kwan so E ɛmi eyi wɔse elected, selected anaasɛ nominated na wayɛ enskinned ɛɛ fɛn sɛ ɛɛ enstooled anaasɛ installed nti yɛ first and foremost yɛbɛ yiw ne ama wasae wo wie a na afei traditional council no ɛ ɛ akɔfa ɛɛ chieftaincy declaration CD forms ɔfa a na ɔmo fele a na the acting president no de odin akɔ regional house of chiefs. Ɛberɛ a Nana Kofi Sɔno wuiɛ no, na ɛwɔ acting president wɔ hɔ. Hwan na ɔde ne din kɔɔɛ? It is not only sɛ ɔho yɛ agazette no kɛkɛ na amanfoɔ ka no. Kuro no, ɛyɛ Asante hene deɛ nti na ɔno na ɛtumi yɛɛ ne man hene no. Ɛna asɛm no bɛdi Asante hene anim no, wɔn nyinaa gye to mu sɛ Kɔtɔkɔ hene wɔ tumi wɔ kuro no so nti ɔtumi di asɛm no. Sɛ mpo ɔnni tumi a, in arbitration, wo wo readi international law a, arbitration mu no, wode w'asɛm kɔma obi na ɔgye tom sɛ ɔtumi wɔ asɛm no so ara ho, ɛkyerɛ sɛ sɛdeɛ ɔbɛsi adi asɛm no afa biara, ɔnni so tumi bio. Nti seesei a me me ne wo Fredu a yɛnya asɛm ne yɛde kɔ ɔfa bi hɔ, yɛ papa bi retwam hɔ a na yɛdwene sɛ yɛbu no, ebia ɔyɛ headmaster, ɔyɛ sɔfo na yɛdwene sɛ yɛbu no na yɛde asɛm no kɔto n'anim a, na ɔbisa yɛn sɛ yɛgye tom sɛ ɔtumi wɔ asɛm no so a, na yɛn yɛgye tom explicitly sɛ ɔwɔ tumi wɔ asɛm no so a, sɛ ɔbɛsi abua no biara, ankɔ yie ama me, mepɛ o mempɛ o, ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma. Unless sɛ mempɛ a, ɛwɔ sɛ me appeal to a higher authority. Nti na ɔgye di sɛ deɛ Asantehene kaeɛ no ɔno n'ani nnye ho ara ho. Adɛn na ɔmfa nkɔ Supreme Court na ɛyɛ overrule deɛ Asantehene kaeɛ? Na ɛyɛ a na ɛɛ Kɔtɔkɔhene ka sɛ ɔbua asɛm a court biara nni hɔ ɔbɛtumi adane no ho. Ɛnyɛ sɛ ɔka no sɛ animdwa o. Deɛ nti a ɔka no saa ne sɛ process a ɔfa de bua asɛm no, wode kɔ court biara nni hɔ a wɔbɛtumi adane no. Kenya ase case no a ɛkɔeɛ no a na Justice Jones Maulam Dotse te so no, ɔyɛ Egbeni. Wote asɛm a ɔka faa ho? Sɛ ɔse ɔno yɛma no special treat. Hwɛ, yɛpɛ o yɛmpɛ o, afe wei 7th August yɛbɛdi to 200 anniversary. Saa 200 anniversary no, ɛkyerɛ mu pefee sɛ the whole of Ghana aseɛ hɔ no, ɔmo ne Indiafoɔ, Trinidad and Tobago, Nigeriafoɔ ɛne ɛyi ɛfrɛ sɛ Indiafoɔ ɛne ɛyi Denmarkfoɔ, Netherlandsfoɔ ɛne UKfoɔ nyinaa na ɛka bom na ɔmo ne Asante ɛko 1824 ɛna 1826 ɛna 1874 ɛna 1900. Eti ɔmo pɔ ɔmo po din na Asante agye ato hɔ no, woyɛ ho hwɛ nye yi na abakɔsɔ sɛ yɛatwerɛ ato hɔ dada. Sɛ obi se Sampa ɛyɛ ne dea na Sampa ade ne ho a, ntɔkwa bɛn na Buroni bɛko no wɔ Sampa nti a Sampa bɛdan ne British colony? Ɛyɛ Kumase na asɛm no siiɛ. Kumase bɛyɛɛ British colony no, ɛno nti na kuro no a ɛwɔ Bono ne Bono East regions no nyinaa no bɛdane ɛyi yɛfrɛ no sɛ British colony. Hwɛ, ɛɛ Gold Coast foɔ kɔ sign apam 1844, ɛna yɛfrɛ no Bond of 1844, ɛna ɛde wɔn bɛhyɛ wɔn ase. Whether they understood the contract or not no, ɛna ɛde wɔn bɛhyɛ wɔn ase. 1902 ɛna Northern Territories no through treaty for protectorate status no na ɛbɛn bɛyɛ British colony. Trans-Volta Togoland efiri ɛyi ɛfrɛ no sɛ ɛyi Ziope ɛforo kɔ ara kɔsi Bɔko no, ɛbɛyɛ British colony because na ɛhɔ no yɛ German colony a na yɛfrɛ hɔ Togolands. Germany lose First World War 1914 to 1918 no, ɛna ɛde maa Britain, wɔn te League of Nations, na ɛde maa Britain as trustee territory sɛ wɔn hwɛ so kɔpem sɛ wɔn bɛboa wɔn ho ama wɔn fahodie. Ɛna United Nations baa 1945 no, wɔn nso inherit saa status no. Nti United Nations na ɛkaa sɛ wɔn nyɛ plebiscite and decide sɛ wɔn bɛ join three territories no a, na wɔn bɛ join yɛ ansa na ɛba abɛ forme Ghana 1957. Nti Ghana ɛba no, na nsasetam ahodoɔ nnan no a yɛka bom yɛde forme Ghana no, baako pɛ na na ɛwura baako pɛ. Baako pɛ na na yɛwɔ pɛ, nipa baako a ɔda ano. Ɛno ara ne Ashanti, deɛ na Buroni frɛ no Ashanti no. Na Ashanti no, na all other regions a wɔto aba yi MPs de kɔ Legislative Council na eh, eh, Legislative Assembly a na ɛno ayɛ sɛ Parliament no. Yɛn ha na yɛnto aba. Na yɛagya yɛ pɛ ama yɛn wura sɛ ɔno appointe. Berɛ a na Ghana nya mmaeɛ no, 1953 no, ɛyi, yɛde Elizabeth II yɛsi so as Queen of United Kingdom no, yɛfrɛɛ no sɛ, yɛfrɛɛ yɛn wura Pepper the Second sɛ ɔmmra no, ɔkaa sɛ ɔnya ho, wonim nipa a ɔkɔsi n'anan? Wankyi Manhene at that time. Deɛ nti a Gazette Asantehene ne sɛ, wɔno na Broni de hyɛɛ ne nsa sɛ ɔngrade chiefs. Enti deɛ na yɛfrɛ no Manhene no ho kɔnba no, Asantehene na yɛmaa no kwan na ɔno yɛ kyɛɛ ahemfo no mu into four grades. Ɛdu baabi na Wankyi hene complaini sɛ because na four grades no, woayɛ deɛ seesei yɛfrɛ no Manhene no, wotua more tax ɛma aban kyɛn deɛ na ɔyɛ second grade no ɛne deɛ ɔyɛ third grade no. Ɛna so ɔno aka kyerɛ Asantehene, ɔreduce na Asantehene tee ne so baako ɛna ɔde ɔfe so Manhene kɔhyɛɛ hɔ no. Adɛn na wanka no sɛ ɛɛ sɛ wɔn sɛ kyerɛ sɛ asɛ Asante region nko ara na ɛyɛ Asante man? Adɛn na nka Asante ne pɛ a na ɔnyɛ sɛ nka wɔn a wɔbɛyɛ wɔn aman hene no yɛ wɔn a wɔwɔ current day Asante region? Na Bono Ahafo region no yɛ wura fi kwan fa so ɛbaeɛ. Bono Ahafo region deɛ nti na ɛbaeɛ? Ɛbaeɛ because Kwame Nkrumah de ne ho hyehyɛɛ chieftaincy mu and I'm going to do a serious research wɔ ho. Ɔde ne ho hyɛ ahemfo nsɛm 512 a 512 no almost adanse nkuro akɛseɛ na wɔn suae wɔ adanse sɛ suae wɔ bɛnhyɛn no nyinaa no, wɔn nyinaa wɔn sɛ otu obiara firi so. Ɛdwe so hene yɛde yɛ no, Sɛkyɛdwuma ase hene yɛde yɛ no, Agyama ase hene yɛde yɛ no, Afigya ase yɛde yɛ no, Mampɔn yɛde yɛ no, Akyem Abuakwa man hene Ofori Atta the second yɛtuu no de Amoako Atta the fourth bɛsii so, yɛtuu ɛyi Kwame Nkrumah 1966 no na yɛ restore back Ofori Atta the second. Obi pɛ sɛ ɔgye me akyinnye a ɔnkɔ check records no. Ɔho, yɛtutu ahemfo bebree wɔ hɔnom sei, na mo mo moahyɛ da akɔhyɛ, politicians ahyɛ da akɔhyɛ nkurɔfo bi akyi, ɛna wɔayɛ ho sɛ wɔnnim deɛ ɛrekɔ so. Hwɛ, President Kuffo Addo, na ɔnim deɛ ɛrekɔ so paa. Ɔno ara korɔ no ara no ɛna ɔkɔhyehyɛɛ Techiman akyi, akyi, ɛmaa ɛyi, ɛkaakra mu na akɔ wɔyɛ akɔ so confusion wɔ Nkoranza. Wokae a, Akyeame Bufu the year 2020 no, ɛna afei wɔyi adeɛ yi wɔn ani, ɛfiri hɔ kɔ na abanfoɔ mo ne wɔn wɔ ha biem. Wokae a, President Mills time no, saa ara na Techiman hene yɛɛ mmɛmasɛm saa sɛ ɔno akye Tuobodom hene Fine Kosia. Afei Akyame wɔn bo fuiɛ, wɔn woso wɔn wɔ ha no, na afei wɔn ahwɛ sɛ ɛwɔ yɛ ɛyi ɛyi saa ta Lieutenant General ɛɛ JH Smith ɛne ɛyi wɔn ɛne Asidi Nketia wɔn bɛhu Akyame ne nka asɛ yɛ bɛ resolve asɛm. Asɛm no akɔ so ara for bɛyɛ 10 years, obi to ma no obi saa da biara, nti wodwene sɛ da biara ɔbɛ hwɛ Asantefoɔ bu bɛ bi sɛ, Wopam ohufoɔ a woto no bɛma, kyerɛ sɛ obiara wɔ ahoɔden bi wɔ ne mu a ho wohyɛ no abufuo kyɛ boro so a na ahyɛ no ma na aboro so. Hwɛ Nana Sam Nana Samba Gyafla ho, wɔn tolerate enough paa. Wo wɔfa awu na obi sɛ ɔno na ɛyɛ n'ayi. Na nipa na ɔyɛ n'ayi no hwan na osuae kyerɛ no? Da bɛn na osuae? 2015 hwan na ɔwɔ video wɔ hɔ a na osuae 2015? Eti AI na ɛbaa ɛha sei 2022 ne 2023 sɛ wɔn de asɛm aba abɛto ateameɛ no mu. A police hwɛ komm, regional police commander so yɛ ɛyɛ part of this whole syndicate ɛna ɛyɛ DC ɛkeka nsɛm fon fa ho and I will not mince words, wotumi bɛgyina sɛ 98% follow hwan? Na wo da bɛ na yɛ research? A woyɛ research a wofiri hefa? Na ɛyi regional minister soso ɛhyehyɛ akyiri na n'ano ɛyi Minister for Chieftaincy Ahmed Ahmed ɔyɛ MP wɔ he? Ɔyɛ MP wɔ Banda. Banda hene wɔn ma manhyia. Banda hene ɔnka ɔnka Asante mu ho. Ɔka Asante Kɔtɔkɔ ho. Ɔba a nipa a ɔne ne nam ɛne Baafoɔ Bantama. Banda ka Asante ho papapapa, proud member of Asante. Na wo woahyɛ da ayɛ wo ho sɛ ɔɔka na ɔtoto ma ne akyeame na ɔte ne nkyɛn pɛɛ o. Ɛna ɔka sɛ ɛna flag no a yɛayɛ ayi yɛfrɛ no sɛ parade ne no yɛn koraa na yɛmmɔ ɔbra biara no sɛ yɛkɔ yɛ formal school na sɛ yɛkuta sika kakra a na wɔyɛ speech and prize giving da yɛn yɛnyɛ na yɛkɔ yɛkɔ search yɛkɔ inspect guard of honor. Enti deɛ wɔn ma no asi wɔ Sampa no mo ma no nsi na nnye ntom nwie na wɔn hyɛ da ma yɛ ho sɛ yɛbɛ yɛde committee kɔtena hɔ sɛ wɔn kɔhwɛ hɔ ɛno a wɔn sɛ CDD ɛde report bi aba sɛ ɛyi conference ɛwɔ Ghana no aban sɛ sika wɔ ho na Bawku issue no nko ara no 6 million Ghana cedis a month. Similar thing na mmerɛ bi DC wɔ hɔ no nso bɛka sɛ ɔno nso sɛ sika wɔ Sampa case no ho, but you are the one behind the whole thing. Somebody has been selected, nominated, installed or whatever, and has been made to swear oath of allegiance to his people and has come to their overlords to come and swear oath of allegiance. The person has gone through the full gazetting process. A na mo yɛ aware sɛ initially ɛde obi a ɔyɛ illegal ɛkɔ edin kɔɔyɛ ɛna daase brɛ ɔsɛe bonsu ɔho ɛne ɛyi bɛrima kumawu hene mebɔ mu ma ɔmo ɛna ɔmo gyina anan mu se yɛ mpene so ɛna hɔ a din no yeraeɛ. Ɛna afei yɛ foforɔ no yɛyɛ sɛ yɛnhwɛ kwan a din no fa so baeɛ ato na yɛnte saa asɛm ho baa yɛnyaa ma no nkɔ. Let sleeping dogs lie. Nipa na ɔyɛ rightful person no, mo atra sɛ mobɛsɛe process naa moyɛ ana mode nenam ha legal gymnastics ne yɛyi nyinaa akyea mmea nya atoboase atwɛn ama yɛafa process no nyinaa mu ainstall nipa korɔ no sɛ ɔman hene awie. Yɛwie yɛ no, ɔno no as regional house of chiefs president, ɔyɛ just class prefect o, wɔnyɛ headmaster wate ne school, ɔnyɛ proprietor. Ɔno invite ontimi invite Nana Saba Jafra ma meeting da. Meanwhile, the person has been gazetted and nobody, as it is now, has gone to court to say sɛ yɛn yɛn nye gazette no firi nsɛm because ɔnyɛ rightful person. Obi dwen sɛ Santehene ɛclaim asase ɛnyɛ ne dea, ɔmfa ne kɔ court. Sɛ Ghana ha nanom sɛ na Sunyanfoɔ kɔtu allodial title mmra no, wɔn sɛ wɔn kɔtu yɛ no, wɔn kɔtu just place kakra efisi ti wɔn ɛsase na ɛwɔ Bono Ahafo region no, Bono Ahafo ne Bono East region no mu deɛ na ɛyɛ ɔhene bi dea ne nyinaa yɛ Akyeame dea na asɛ na abodwo kyerɛ because woyɛ man hene a man hene sɛ ɔmo tɔn asase mo nfa sika mmerɛ no ɛna asɛ wɔgya amena ka kuro bɛɛ na ɛwɔ Bono region hɔ na ɛnyɛ Asante hene dea ada na wɔkere mu sɛ ɛyɛ ne dea no. Mo a mo dwen sɛ wɔyɛ illegal thing, mo fa no kɔ court because they know where the law is. So ɔyɛ judge, ɔnfɛ lawyer no ɔma ne fa nkɔ court. Mo ahyɛ dɛ kɔ so confusion saa no ɛna sisi sisi police nipa sɛ ɔno kɔ leave ne ti no sisi sɛ nkɔbɔ korɔ no wɔ Sampa yɛ nkyɛn na obi di nsɛmfo wei ne cause damage to the peace of the nation, and we are all sitting down ɛna ɛyɛ din. Do we have National Peace Council? Your National Peace Council ɔmo branch ɔbono region ne ɔde National Chief National Peace Council obi wɔ Ghana ha. Ɔho hypocrisy ase. Yɛ wɔ CSOs wɔ Ghana ha a ɔmo ɛyɛ wɔ NGOs, ɔmo yɛ in charge of saa nneɛma nneɛma no asomdwie mo sɛ ɔmo sɛ dɛn small weapons and den den. Ɔmo yɛ obi wɔ Ghana ha ɛna deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ no, ɔmo mpa sɛ ɔmo hu yɛ DISEC wɔ hɔ, District Security Council wɔ ɛwɔ district hɔ, yɛ police commander wɔ district hɔ, yɛ wɔ IGP ɛɛ ɛɛ ne rep ɛwɔ hɔ nom a ɔyɛ police commander wɔ hɔ. Nti ɔmo ba hwɛ deɛ ɛkɔ so, ɔmo hu yɛ hɔ. And now all of a sudden, yɛn a yɛte nkyɛn no yɛ we seem to know things more than ɔmo a ɔmo wɔ hɔ. Nti sɛ amaka nsɛmfo wɔ Facebook a kaade sɛn ebi track me a abɛkye me na obi abɛtena hɔ ɛkeka nsɛm hunu a ɛmfata ɛna yɛte hɔ ne ahyɛ dɛ yi ani sɛ yɛnim deɛ ɛkɔ so hɔ. Hwɛ sɛ man no ɛbɔ a ɛbɔ to ɛɛ NPP ɔkɔɔ n'ano yi ano ɛne NDC ɔte so sisi a ɔmo mmienu na ɛhyehyɛ saa nneɛma no because they were happy with what was going on. Ɔsɛ n'ano ɛyi Bawku deɛ no ɛno no because they don't have interest no, they are all on one side. Mo nyinaa wɔ one side sɛ baabi a mmara no da no for now no, mmara no sisi na ɛwɔ sɛ ɛyɛ ɛwɔ sɛ ɛyi ɛɛ ɛɛ Kusasi ni na ɛyɛ ɔhene. Wɔn sɛ no deɛ NPP ne NDC nyinaa wɔ that side no sɛ yɛn mpene so na Kusasi ni nyɛ because that's where the law is. Ade ne duru ha sɛ ya ɛne deɛ yɛn kasa eti wobɛtumi akɔ bi kurom sɛ bi a yɛbɛtumi aka sɛ sisi ya no yɛwɔ ahemfo bi wɔ Akyem Abuakwa ne other places ɛwɔ Ghana no na obi so akɔ akɔsi hene foforɔ wɔ hɔ no na waka sɛ ɛha deɛ mpene mu ama ha. Na ɛnim sɛ Asante Region ha sei kora ɛyi Banka, Asante Asem South District, Banka ɛwɔ ɛyi Gyada mu nkyɛn hɔ side no, wonim sɛ ɔmo no ɛyɛ sɛ ɔmo mma manhyia no Akyeame ankɔtɛ sɛ ɔmo nti ɔmo kɔ Akyem Abuakwa. Amanfoɔ nim o, ɔmo kɔ Akyem Abuakwa, ɔmo kɔ Akyem Abuakwa, ɔmo Asante Region, ɔmo kɔ Akyem Abuakwa bɔmaa. ɛyɛ ne ho sɛ ɔno no ɛmma no. Ɔwɔ different region, ɛyɛ a wɔka different region asɛm no. Bɔmaa no ɛwɔ ɛwɔ Ibono region, ɛwɔ ɛwɔ Ahafo region, Tano North district, Bɔmaa ɛbɛn Tɛpa, ɛbɛn Yanfo, ɛbɛn Tɛkyiri mu hɔ, Bɔmaa. Wɔn kɔ different region, adan deɛ ɛyɛ ana Dɔmahene deɛ n'ani agye. Sɛ ohun deɛ ɔne ne nua baa no kɔyɛ wɔ hɔ. Confusion wɔn kɔ sɛte wɔ hɔ nom. Ebi obiara baabi a mako kɔ ɛyɛ ne yaw. Na deɛ ɛkɔ no ho, da agya bɛtom no, ma obiara mmɛyɛ ne ho sɛ yɛntena ase nka asomdwoeɛ apam. Yo.